Boafo abadwafo nyina tenase akra JK ewo ha osofodua enso so ewo tenase opanyi owedoa enso so ewo ha sebi ana nana chiame nana frimpon chiame nana frimpon chiame frimpon nana chiame frimpon enso so ewo ha se o chiame makwa yaja kosi nyankopon adom fie ahodene eye fie so ye na kosi wodi akonya kitu the bia microphone ya na shahana okata gumu microphone ya na we na ta banam na to say says say bawa no na okasa na mic na nya okasa ni ye esa wo make ndonte mente bete so aka esa mic ne bawa no aya kosi aya akosi me kokofu na ya mame bi wo ho akwasi mesrawo manche na obeda mame ne kwan ofa so a oma kokofu sabedie wonu tie nhira fm no ya sabedie kokofu sabedie ya fra na abnafra wone ne ba sabato nyamienim ni minim da nhira de wo wonu sitie no mame na sheda kofa speaker besi wo ena fra no pa akopuma na dwo aye kofi jima program nyina no wiase mu nsam aye je no mami so ote ho ani mami abnafra ono ba ya sabato mu kokofu sebidie me chia mo pa nyame hia mo nkoso entie nhira na mo be ye nhira sabato onzo aye wadamfo pa ebi wo kentampo Lydia yaman happy valentine. Okay. Ochame yada se papa nyame ya dum wo kira so ye valentine me no na pie me bi o mate Chiame de opepie Chiame ogina ni se na so ko mo bi o Chiame opepie Chiame komu ha Chiame ogina ni pa yo no agasi ya ono ntwe bronya o agasi oburo dada o Chiame oni dia oburo ne buro dada on ntwe bronya on pata bonten so tokwa ene mechi no on pata bonten tokwa oni dia bonten na on pata tokwa eni de Chiame to nchiwe gu na no tubu na anu mi Chiame bi no bodo okoni kanti wadi amadi na kadono wadi kete we kondodo wate ajo mi Chiame na ah me ga bo bi adi me sina mi Chiame bi no man de me saye ye tu mefo yo afa ho edimi so matim ho afiri ni nyina ho yo yate sanity eti nana Chiame no frimpong Chiame frimpong se chiro na chiro be pie no waka no de wonu mu dada no be pie wonu mu pa ajisa ne yire de chain to ajisa ne chere to ne chain pa nda wo den wanya ka no obe pie akosi be to ne chain eti sa na akwakoye chira ye ke edu nsusu birthday chema ke edu happy birthday in advance nyame ento nkwanim na won shira na wakoma so ade nyina no nyame emfama wawoda nyini pa nyina ne nyane sei nyina ne nyane sa esi nyame de chewa na chese eliji o ti nyame sho ozofo ba bi ogina de enyo papa ba bi ogina ne de eso wa block wo mo camera no ko akuti wo mo camera nanim enti ke edu no ema o enigida pa ema happy birthday ke edu in advance o chena wa woda nyame insha ozofo de fie boko akwasi nyankopon adom de nyame yes ozofo akra JK oyena fie ye efie ye yede nyame ase yesu nti yede nyame ase opanyo wedo a eja bibia boko eja dum efie ye efie me nua baba ko na afrimu ya kafra be nyame tiase abusu afọ ya tenase ena so yede sabri bi ba na na se de kakan ne se bomodin se twi kasa bi a ya kan wo won tiase no bomodin na ye wo de ye ne audio kasaguso ye frame asemesi kwasi twi kasa ye kan se menti ase na no wa send the akọ WhatsApp number no so wo be kasa gutu no wa send the aba WhatsApp no yan kasa fresh so me pa cho we are making yes so yan kasa fresh o fresh wo so aha me block wa ma wo be bia be free da ba cho friend emba o send message emba yes ma mom fresh so number mo be fresh so ye be ka na mum we ni de ye WhatsApp kasa gusu keke wo ko WhatsApp anu akasa gusu ye frame kwasi me pa cho ye katwi kasa bi se ya me pa cho na se kire ene sei so ate ase ye katwi kasa bi se ya na se kire ene sei ana panyimfo kasa ya na se kire ene sei ni nyina eba abadwafo betena se na afi ye yi ano maako e de ama WhatsApp number no 0244
015677 0244 015677 ɛno yɛ WhatsApp number na mmom wopɛ sɛ ɔfrɛ so deɛ a wopɛ sɛ ɔfrɛ na abadwumadi no so a ɛyɛ 03220 83581 ana 03220 83582 03220 83583 wopɛ sɛ wofrɛ dwumadi no so a number na mede ama wo no 03220 83581 anaasɛ 83582 83583 83584 sɛ ba pɛ wofrɛ ne ba yɛbɛgye na yɛne wakasa na WhatsApp for no nso mosom deɛ no mo sɛnde ne sɛ ba yɛbɛbɔ ne no mo nsɛm a moka nyinaa ɛde akyerɛ abusuafoɔ mo nso so ate deɛ wopɛ sɛ wokyerɛ na ade ɛkyerɛ wadwen no yɛde die ɛho nkɔmmɔ mede de Kwasi Boafo yɛma mo nyinaa adwo ɛma mo akɔ aba nsɛm kɛseɛ nie na deɛ di kan yɛsɛ hwan ne ɔfatwafoɔ yɛsɛ obi yɛ ɔfatwafoɔ a ɔyɛ hwan ana ɔyɛ die nipa ɔpanyin ka sɛ yɛgye wo okuru mu a na ɔmo pa akyerɛ sɛn yɛgye wo okuru mu asekyerɛ ne sɛn miɛnsa abo a wodi aburo ani no aburo no mu hunu aburo no temu okito a wɔwe aburo no sɛ no ayesa akɔkono be asomodweba kitikiti nani obesu aburo no nyina hu baabi odidi gonzo saa abo no yɛfrɛ ne sɛn saa abo kitikiti na wɔsɛ aburo no yɛsi ne din paa ɛde sɛn yɛbɛtie mu deɛ ɛtɔ so 9 ɔpanyin ka sɛ wansoa no tuntum so a wobɛsoa no fitaa so wansoa no tuntum so a wobɛsoa no fufuo so anaa fitaa so wobɛsoa no fufuo so anaa fitaa so wansoa no tuntum so a wobɛsoa no fitaa so ɔpanyin ka saa sɛ wikyerɛ wa ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛn wei ne nsɛm a ɛnda nwummerɛ yɛ ebisa mo wobɛtumi de wadwenkyerɛ ba wobɛtumi afrɛ yɛn wokɔ WhatsApp nso so a ɛyɛ 0244015677 WhatsApp number no a wobɛkasa agu so no asɛnde aba no ɛno no 03220835881 ɛyɛ deɛ wobɛtumi afrɛ 03220835881 83582 83583 ana 83584 ɛno yɛ WhatsApp number number wobɛtumi afrɛ so nemu WhatsApp na wobɛkasa agu so kakɛ na wasɛnde abrɛ no so wabruchi so wo hene twi kasa bia na yɛse kyerɛ so no send fabra yɛbɛbɔ ɛde ama wo ɛyɛ 0244015677 ɛno ne WhatsApp number yɛkɔ ahoma no so na Joel bɛboa yɛ na apeke call no bi ɛde ama yɛ sɛ bɛyɛ na nyɛ saa ɛnɛ producer enti yankwa mama no so frɛfo di kan oba so a makasa no nyentintia majoy ofa yes sir ofa jo mo ajuwe ne jo so di ni ba bi akasa fi honorable why asantu be kwai asantu so ya assembly man o ti wo ko so be mpana na kekere photos me ti o pa ofa yenko me pa cho wan no fatwafo ayo bi a ofa yenko enu woni mo hu we dia no de opani kasa ye jiwu okuru mu a ekire sei kese ye bradia ne board ne papa ye jiwu okuru mu ai I see yo ya te why na abo a wodi abura ni no ye frɛ ne sei obri tantam pram oboa ono ya abo na odi ya ehunu wo ayimu no e frɛ ne sei ya ado mu no ono ye frɛ obri pantampram obri pantampram totoa okay na opanyi kase wansoa no tuntum so a wobesoa no fitaa so e kire sei yes wa ze ye no amobra e se fata olokwa amesia asanti so ya no na we so otie otie na ba teme me so be kwa mi ta assembly nyina LCU so me tia me da ase me so be da so free yen koso hello me pa cho din be bia kasa fi Over Kwasi Boafo Jaba. Afin komete Na bo dere. Adom. Afide ishai. Na minim ni pakro kasa mpo. Ofa Kwasi. Me na de wayi mama. Acho mi hu ni pakro ntime den me yiwa ma.
Obedi amame so. Oh. Yaw. Over. Fumboko dear. Yanko pardon boko. I'm so in your kata into Casatisa. Say after ye shy and all say put you in soba. Yeah, it is your Afuna Yanko pon ayadoma. I just did ya to me here. You, Matthias. Yeah, It is your obey, my mister. Namo bobble, Namo Mia. Yeah, to us. One of a trouble. No, over you. Wouldn't baby. Wouldn't say a grand engineer here do that will be papa. I know what that. Thank you. All the answer and Malcolm Master. My member, when you say, engineer, I would up. Now, your company for a brand can tell you with the born home, but no, my way, mono. The best company for the young son, now one day, one fact, you know. Yamon what they say, a baby amano. And I see young Cossy. Yan to us. But Johanna of a truffle. And then the man was in Hawaii. It's next week, about to ask you. Hello. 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 Udin baby Akasavi. Oh, Kafra information center. They know to show me if I can away. That's it. I me pursue Pierre to the moment. You. My winter and night and super for because after the talk out, and I him I will put up a room, Papa wine, and you water. More about the uncle. You one of a truffle. One way Of a truffle. of a truffle. What was your one? So look at me. Over top what is about you. Now, open Cassie, a Jew Krumu at Jesse. That's you, Kumu. Ya Jew Okurumu. That's you, Kumu. Send you no Okobi, you know, and your friends what you know, Kumu. And then the media brought your best of you. Never don't be a year because hey, what brought you after me? Because you will not to Kumu, you will be me. Because of I will do a brand in your friend say. What's your boy day? Oh, dear Bruno, Uhuna Bruno. I want to be a brand or who are Bruno. I want to your friend. What is it, dear? What is it, dear? I'm the referee because you won't be able to do. But you got the one swan to two so about 50 feet as well. Aha, one swan to two so about 50 feet. When you're a now pay you, now I'm Oye tuntumno obefa dia obeba kokoro ayo pitaro na pe unko ya die unko la be ko ti owo nko ape ubeji na ko sifa yendo obi anya ohwe sa nti wan so tuntum so obeso ni pitaro yo ya te da so fe yan to aso hello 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 hello. Good evening, Baby Akasavi. You're comfort. No, we're changing some products. So, I'm for. All right, a jump. Hello. Hello. I'm comfort. Mama Joy. Yeah. Good evening, Baby Akasavi. Ibrahim Kasafi, Joseph. Ibrahim Bokode. Yanko Pardon. You. One of a truffle. A castle will be of a truffle, will be a OUCC for. Before Joe, open your castle, you Ukrumwa. Just say, and I did Kran Ukrum. On Tias Abo would dear bread in your friend say. Or no, so many One swan to so best one fufuso. A castle one swan to so I was of a castle be a country of say. So one Carmian sma over Carmian Ferry. It's a dear old yen. A bit to me, I'm a one young a bit into so Eddie Uaba. Okay, yeah, that's it. Nah, yeah, that's all free. Oh, we own. You, young for hello. What is it? Jump on. And some because of the other side, I would do one day. Oh, over the and you went there about my way. Oh, ready. I was it. I think I'm a part of or humble, or any black or Mutim, which I was one. And I was a material.
One of a truffle. That's right. I was it? Of a truffle. Of a truffle, would be what that what was a penny. What a devil should be piano or her tent, or no of a truffle. Opinion Cassa, Yaju Ukrumua, and no such as say. I was it, Okrum. A question, so when you are some aqua and you see. So now, what the cabinet be walk to us when you come. That's what I said, and why said you crew. Yo, that's it. Yan to us, Opinion Cassa, one son to Tumusua, over son fita switches. I was here one to Sua, over 150,000. A more what they were bought to Chacha. I was almost class of a couple. Okoya, one of the farmer, one of the strong. Get up about to Chacha. Ufugina, one of those in William Cock. Abwana Uhuna Bruni, a friend say. Oh, Kafra, Jampo Kafra, 1 million. Ma yen to us. Hello. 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 Would you never be a casa free? I'm back on the more from a casa free, Seria. Jamako there. Yanko pardon before. You, yet I so afraid. No boy, any. Yes, see, Abwana Uhuna Bruni, a friend. Me pass on one and minimum America, means to be a feno, the Chiamuachia. Or no, or Bonaman, and he said, if you any made you suggest every said, and you will be a young man, I'm a young, your friend, the Chiamuachia. Jamuachia. Oh, yes, sure. Me a chauffeur. Tachi, I'm watching. I walk it on with you, with my father. You, Yatu, I don't you. Yes, young Favo. Hello. Yes, sir. Who didn't be a casa free? Try and took us a you say. How did he say? Yes, I'm a costum. Fortune. Yes, sir. One of a truffle. One zam. But your penny cats ya do Ukrumua and also chasing. Ukrumu. Before Abwana would dear bread in your friend say. A bro, Nedo, we are you okay. You, yeah, but that's why. Yo. But you got a one, okay, or free so. Hello. Hello. Who didn't baby a casefi? Casefi, as a tip. Who's it? I'm putting your crew from. Who's casefi? As a tip, I'm putting your crew from. And I froze so saying. Connecting my papa. Who didn't party say? Yo, man. Of a menu. Yeah. AK connection man. You know, I'm about to put your crew from. One of a truffle. Of a truffle here, only for as a OG, the DSM, only a friend of a truffle. Open you can see a Jew Ukumu and also saying. You come on now, also, which you be a offer for, and not a young for, only a didn't start so. You, I want to do a brand in your friend say. I know you, You, now, open you can say one swan to Tumuso about swan fita so at say. I think, and also, say, Woman, not two, a level on my Utiana and Tia. Let's say, one son to my Bisra, Cocote, I knew where, let's say, I said, Pacha, yeah, that's so GSY. Yes, yeah, that's my entrance. Hello. Hello. The nation, Kwasi Boafo. Chairman K Edu Gas Oven Papa Fia Yamia don't watch na na woda K Edu Gas Oven watch na wa woda. Inti ma happy birthday in advance. Yami shira wate.
Yaminshra Inshra FM and then a TF when no could mama my Inshra papa. What's an assassin, Bassa? Enough from course on a birthright no penny no more So besh. Na on a B after say me birthday in Papa Honka. Hey, Intia na wada na B afe ama me pa we dia de enchen. And so yeah the na sema me ansa no wasore brother. Ensoni ye. Ha. Banka be ba yire okuku seku de chevro fu. Aha, the na B frame ka se ofa Honka na se ne manager any on to na home. And na B ofa Honka. That's it. Uko no mayi afi na koyi prebu wo kwanzo. Ogboro na mu afre wa wi afi na ko se ben se credit. Ta no pare me di kaire okuku seku radio no so. Oyire na ba. Oyire no what nenga. David nya. No me je ko no mayi yi prebu wo kwanzo. Mo awia na na bi se ke de jai. Ha okuku seku why. No. Chama. Utrinkwa. Bedase. Yo. Na no ba hu bi de. Fo nyina so ka che omo se nyame nhira omo. Ene won pa ebo omo bo ma me why. Ene de odia bai no kure mo bla kwasi. Me matna kura se ahunu aburo se de ambo titi ano nyina so. Besi ne me hunu ne din o. Ti me nya sure se ba akokura metwa. Yo na ye hwan no ofetwafo. Ena me ka se wan ga ba akokura mi ntwa na birthday na akwa se china. Koda wa na hwa na achina manfo kura de birthday. Twa wan twa na be ka ho eno me de be frɛ wo. Bidi ka ka wa yem pass we de koda china your birthday. Ti catch up ba ejewa ko de esa me se na de. Onim bibia. That's how they o your brother. What you say? Na china de o ma etiefo ne se obi oba beto gas oven ene gas cooker bia no eye birthday nti ya chem enti oba na de be ya onso benya bia koya adwuma no your percentage be dia che okwa. Okay. China no obi ya meto gas oven ene gas cooker so okay do o wa chiri so ya frame me number no 0243 36 58 73 0243 36 5873 ofre ke do e be ma gas oven bi ready na men come wona be dafo nyina chema me da se ke edu na ete nka no we ya akwanyam de ama no wanya akwanya ye no akwanya wanya ana ofa so china kra na be ni birthday ntino the number 2 ja yahwe ke edu and the chef some discount kese pa na to dia kasa na yento aso de mfa foforo na yenko yanim mepa cha wudin ene ba bia wo kasa free. Hello wudin ba bia kasa free yo damasini ma fa ya frame ku fi anka kasa fi fa anso eja hwan ko fi dai ankra ofa mepa cha obo ayen kakrai hwan ne ofetwafo ni obi a o kafem kwankani obi ohunu na mbaani eyo kwem ofetwafo no bi ohunu na ma wakwanso ani mema ye ne hu se wudi ni bi ote kwanchen no ayi nzi wudi ni bi sa no yo opanyi kata ya je okurumu a e kire sei ya tete ye bo abaso wa ya de ye wa ye no wa ya de ne ya ye ne sei mumo ne kurumu yo me pa cho yenko abo na odi aburo ani ne ye fere sei techi amwatia techi wan amwatia jamwatia yo na opanyi kase wanso no tuntum so a obeso no fita so de opanyi kase wanso no tuntum so a beso no ya o pa tete se wa bra bon wan hwe ya daachi no wan yi ya obedi ya nti etia onabo wan asanso asandre ma yande anana atakaria pa da sipa se ofre nyame show na yento aso yemfa foforo na yenko yanim mepa chow udin ni ba bia kasa fi within the big
Bernard ammonia bidi hu here me air condition special. Bravo Cordier. I make a Now, oh, dear, that's all dear. Now, as I can do, for home, with me. What it? Quam Kenyan. I tell me, can I my maker? Air condition, one human I now, lady. Who be on Busa, so we near there, Abu Budding. Missy of a truffle there. Of a truffle. Of a truffle. Sapa Pepe. Of our truffle. Miss of a truffle. Of a truffle. That's all for our show. Faucha. You, yate. My young quay. Open your cassia, you, Okurumua, she said, the Arabian. Or you cool. Oh, sir. If you are baby, I could fall free. A bontrabe, although I own it, you know, but you who it's a piece of moment to make you cool. That's what I say. With that Mintias yet. Oh, say. On the okay, Mr. Mintias, yes, Mintias. Yeah, you cool. But some Mintias, there will be some Mintias. Yeah, you cool me, I didn't say. Yeah, you are a fly, you cool. Oh, Jesus Christ. Oh, me, I'm crashing. Oh, I don't know Jesus Christ about me. Now, be a Jedi friend and say, you know, groom. Oh, the fair, who you about? No, you are about a couple of them. I bet you know about two. Oh, CPC, I was here, you know, groom. Was it? As it was Beman CPC, you know, groom. I saw the number, you know, but if you're not paying for who. Our chair. Krumu, you see a genesis, Krumu now can hear genesis, dear. To be at your agent. A channel and ten, no, dear, quite baby. I was open to me, and 1 month. Hey, yo, Bernard, you see, Opanica say, one swan to Tumsua, over swan fitas, which you say. So around what will you get? Hey, and I did some grand. And now, who I forever now, that is your if I know you. You are so swallowable. If for the bush, if you are answer what wanted. You will be Mr. Busu, a damn one I'm no case. For Bernard, is one for baby. Oh, there is a look at the video. Dear. Ah, so baby, I'll follow for Kappa. Who coffee himself for baby if I fire. Who becomes a man for baby? You should have never saw her. Said no one for Quabi, so I'm crossing now. Oh, me for baby, me, I'm your feature on Bev. You know, no cry to me. I didn't know you. There is one for baby. I'm not so I say, one for who will pay VC10. Now, what P. Brookfield? As an chair. Oh, Sanity. Any I come from noon as a chim, sir. You, yet to us. Once 1 to 2 hours on the Fitazo. The one friend to Tumsua. Swan to Tumsua, over Swan Fitazo. It's 1 year now. Bernard to be Kunipo. I need your ma, I reward back. I watch, born 7. Bernard, I'm winning. And I did. Where you are? Abwana Wodinya, a bread in your friend say. They are no kicker bros. Who bro Sanon? Oh, who was Sano Crano. Okay, sir. Kubotoma to me, Bocona Bruno, Usomwa. I say, Cora. And the catcherman was one on a Sano. Hey, Bernard. Pachoco Dawa, Codadia. Bruno, a bit of a dear. There was a near from now was said on there, and you know, we are there, but I send a bourgeois over Conobia, what me who not send on the canoe. What is that? Some of your bucket to her? Small somnologies. Okay, the air to 2. Okay, and one. Yes, 2. He will begin to do the refi. You can say, don't brew the foul baby. Me that's why, Bernard. Bernard, I'm waiting at 10 in Cano. How do you know? Hello. Hello, Kwasi Boafo my joy. Pacho Dini baby, I can say free. The plan of fire, Of your book, dear. Yamia don't book. The offer your way. When if I chose say. Now, what's sharing them? The book when you're up in young country. A sample brought to one to Christian.
Ofa Kwasi yanko. Me pa cho hwan no ofetwafo. Opetwafo enu obi a wo si a wo hefie nie. Ema esue obi a bi good. Oni e twa opetwafo. Na opanyi kase ya ji okurumu Okurumu waye bibi a aswe mi pani a edu mu asemo mplen no a mubo ni kurumu na yesa de wo ye no aswe ni wa baso body no mubo ni okurumu. Yanko. Na aboa na wodi abura ni no. Your friend say. Tati amwa tati. Maya. Tati amwa tati. Tati amwa taku. Dabi tati. Ese adodanko akufu ado no. Dabi nya adodanko na me kan. Yanko. Akaba akuntiyo. Odi afanche. Wanso ado tuntum so obeso anu fitaa so. Sabra obi a wo ha ya branch a wo ho na obeti aye adwumadene. Enya bibi aku atiro. Na wa babo wuti na agro na o je da wo ho a. Wo baba akokra sebio to na onam tebe ya na wo to bi anka nsese bata. Let's walk to dinner no. Na wo ye adwuma elstra. Enti sabra wo ade no. Yiro ho na ye adwumadene. Na da cho ba akra when you did the CP. Yeda se na yeda se obi. Yeda se pa. Yem for hello. Hello. Yeah, mama ajo. Me pa cho din baby akasa fi. Yepem Kodak, the person of class. Kolak. Kodare. Okay, Kodare. Yeah. You. Kodare boy any. O hwan no fetwafo. I know the men yanko ni. Opanyi kase ya ji okrumu a kire sen. Aha, waka e ma kire obi na obaka sa hane na wambie na no ana se obeka dabi na wambie no so sai oji no kwaje okrumu no. Yo, yate. Na abona ya wo sai buru no ye friend say. Techi amwatia. Techi amwatia. Techi amwatia. Techi amwatia. Ayo waya de. Opanyi ka se wanso no tuntum so a obesoa no fitaa so a kire sen. Se pani aka asem bi akira wantie watia fa no so ko. Ande se wo wanho a woni baje. So ho an kire odi a ande woni baje. Na mebusa no asem bi na na sompon ya won yima no. Se me wo men kwala bi wo ho. Me small mo mfiro obi emame a. Omo kwa akote nipa na omonta ma nkwara be na no a o ankwara bi a wuta soma wo mo ya sa nkofre panyi bi ma nkwara no kwa omonsa ma no makaka omo kwa fre panyi na mamda omo hansa ma yi do beba but nkwara no nsa ma den a sa bi proja wo nkwada bi sa nkwara no wo soma wo mo so nkofre panyi bi mrewa Ombako akoka che panyisi ya papa sebra. Anaja kudare sebra. Nipa ya kofre ne de wa babati. Oma ya soma mom kofre ne de omo mabio. Oma akoka ho. Den ya. Ai. Nkura be no. Ai. Je cross no wokan yo. Yati ye be you anu why? Yo. Now okay, we dey mate ye da sipa. Ye mfa do twato ne ento aso. Udi ne ba bia kasa fi. Hello, Kwasi Boafo. Eja. Abanti wala chini mini na esi. Oh, wala siboko de. Yanko pardon Kwasi. Kwasi yankwe. Wako peja ira na sama abo. Kwasi mi peja na o se kire kwa amai. Ye kro mu mai hin ekura nti esi yesu am ye ne esi. Mema okay. Kafra why? Ya mai hin. Kafra. Yambo a third match ya ni na o sida. Kafra. Yo yanto aso e. Hwan ne ofetwafo? Kwasi ofetwafo. Aye ofa o no wo fa si tu kwa na de ni twen so a na to bi twa kwachi a busa fa ma na di twa so fa na de ni twa e to ne friend of twafo no sa obi a o tie yi mo se mo wo cheche kwa ma na me walas Kwasi eno no mate opanyi kase ya ji okunu mu a eno so kire sen Kwasi okunu mu kire se obi a udi mu na watia ye me mouse ye jeje so ase kire no
Okrum ye ne say. Say Kwasi Boafo na ebe. Kwasi Boafo. Be ma kese. Ye obi dum bie. Let's say hey, ye wo ma uta. No. Yo. Na aboa na odu aburani na to say aburani ye friend say. Ohunu no. Na asomroje ketwa. Asomroje ketwa. Mo asomroje. Yo, opanyi ka say wan so anu tuntum so a obeso anu fitaa so e kire say. Akwati ati say de ye ka kire obi say ka hwe kodu. Ye mesu ntum ko am. Ati obi a wo ye obi a won paduma na se ye tufo. Ta le tie. Ti okay, enti asio ma ya da se so free why. Akwati ye ye. Aboa na odi aburo ni ye friend say. Ya ka no aka ba ko no. Pa chawo. Ofetwafo. Eno so maka ya na me kan se ba ko na wo ka se eyi no kwakufo okuo o tie no ba bia ni wurubegu. Esa mentwa obe ha no aka ba ko na wo kan. Cho wan so no tuntum so obeso no fitaa so waka. Ana me pa cho wapa panyi kase ya ji okurumu so awaka. Okurumu ati sa oba ko wade. Oba ko wade no wade obi o ye mumu a ye ka se wo ji kurumu we de se kunu ye mumu ati kira no. Yo yate. Bante walas. Ayi bebe ofa busumuru obi a memwajo. Meti ofa busumuru ka chepa. Offenso. Ofa meti won ka chepa papa. Meti won ka che. Oho ye de. Nim sa adom nti oho ye. Me pa mcho mompre ofa busumuru ka che nsa meti ne ka che. Tinin ka che. Ana ye papa ye ji wan so ye tinin ka che papa. Ye ji we oti ye. Ye ji we ti ye. Ye ji we mam ye. Ye ji ma kan de toso me so nkurasefo ma bremo ne nkurasefo ne finka so no m different kakra bia mon kokora bom still no m da so amama na ka so ya da ma se afa yenko WhatsApp no so kakra na yenko hwe amanfo nso so adwenche wo de aba ya se ubetimi asende wo de aba twi kasa ye kan ya wonti ase de wonti ase ubetimi abusa ase bia epacho ye kase ya e kire se ana sempanyifo ka asem we se menti ase mepacho mo betima kire mase panyisi ka kum esi agin kokuo num sa atwi kasa no edi enti ne kan sa ka kum yeti kokuo num ye kasa asem na ye fese e kire sei ana be no kure dos bi ni sei sabi esi obakwase ya na esi edi ne yonko ye ne me sa atwi no kire sei enka no achi a osi aguru ye de ni nyina ye kasa ye ka nanso bibeka onim se de baabi ye so ode hye ne baabi ye so ebre se o ka no ni nyina ye twi kasa ahodo ni bia no de he na wo ya ka wa ato wasuma nso wunim asechire obu ho ndo obeka bi but asechire wunim send it fa call WhatsApp number yi so kasa gu WhatsApp nso na send fa bra 0244 015677 0244 015677 and I say 0244 no akra dada na yemfa bi nka ho enti yenko na yemfa amanfo bi adwenkyira wo mode aba de free WhatsApp no na yentoa so we free Germany anode aba ma yentie de ono so e wo de maye. Hello abidafo wadu me pa acho ma Mr. Lane kase free Hamburg me pa acho masem busa ne se o da de si jaso a ye ka ne se wo tue ana wo hye e to so mienu nso so eye se bia wo ko hye obi ni na kasa no ye ka ne se bia menini koye nguta hodie ana menini koye nsawoso pa acho masem busa no dem wase michia obia ma bye yada se papa pa ye nua ba ne de no osu kohia adamfo bi ana obi unu obi hia ba bia kodi nkomo ye ka so mi hia madamfo bi na di nkuta ho ana se nsawoso yinja no street informant se be ya enkonko ye sofu dia awazi nkuta ho die ana nsawoso nkuta ho die ensawoso ye ntokwa obi ka si di nsawoso pe ntokwa na eba enti ase mada saa ai so wo so mensa meso obi ka se o menene ko din nsawoso ya frɛ na ma ye ni nsawoso
yɛka no ɔmo nim sense wo so ɛsɛ o bia yɛ nyinaa kyɛ no yɛ nsa wo so dabi sɛ bia yɛhunu sense wo so na ɛkɔyɛ sɛ o wotere wo nsa ma me so metere me nsa ma wo da bia yɛdi ɛho nkɔmmɔ ɛnkita ho deɛ ho wontumi nkɔ ahemfie nkasa mene nana kɔdi kyɛ sɛ ɔka yɛ mene ne di nkita ho mene nana kɔdi nkita ho yɛdi nkita ho ɛnyɛ nsawosoɔ nsawosoɔ deɛ ɛyɛ sɛ yɛ mɛmɛ mu ade ne yɛ nsawosoɔ ho nyɛ nsawosoɔ nsawosoɔ wo som na me so me wo so nti yɛnka no nsawosoɔ deɛ ne kyɛ sɛ mene wo asɛm na mekyɛ sɛ waka bia mmahu sɛ sɛ aba yɛnka ne sɛ mene no kɔdi nsawosoɔ wɔsoɔ nsawosoɔ kyɛ sɛ yɛwoso yɛ ho yɛkyerɛ me masɛm sa na teɛ nti ɛno deɛ yɛka no nkuta ho deɛ ana maame no sɛ aduane si gya so yɛhyeɛ anaa yɛkyeɛ ɛkɔsɛ ne mmienu no wotua nkyɛ sɛ wode firi gya so si fam so ho ɛna wɔ se anaasɛ yɛhwie ebi wɔ se ɛyɛ kyeɛ anaa hyeɛ hwie o tue o ne nyinaa asɛm korɔ no a kyeɛ aduane no dabi ɔwedoa ose nya dokro akosi yɛwɔ bra yɛka hwie ne yɛwɔ bra yɛka hwie ne yɛwɔ tue ɛbrɛ bɛ ne yɛka tue tue deɛ aduane si gya so sɛ tue aduane no kɔtue aduane si fam ɛna sɛ obi so nneɛma ɛne yɛhyeɛ no nti aduane si gya so a yɛtue na sɛ obi so nneɛma ɛba deɛ ɔsi sue no na ɔbrɛ ne bukyia so ne nneɛma na bukyia so deɛ yɛtue deɛ ɔwe deɛ ka no ano deɛ ɔde wi ka no ɛdam okay yɛda mo ase ɛna yɛmfa foforɔ nso so a ɔde ne deɛ aba wei nso so ɛde firi Ghana ya yɛntie no abegyafo mmadwo mekasa firi Jacobo yɛfrɛ me agya kwaa afra asɛm gusaa sɛ wawiewie sɛ amoako ne adu saa kasa no yɛnya firi hin na kwan bɛɛ so ne yɛfaa so a saa kasa no nso ɛbaa yɛ mo nkyerɛ maseɛ yie medam ase ma mo nyinaa madwo mema mo finhyia pa nso mmesɛ mo ho yɛ okay yɛda na se papa ɔsɔfo dia kwasi yɛsi awiewie ne sɛ amoako ne adu kwasi menim na mewura fi kakra mɛkɔ akɔbisa mu aba why amoako ne adu owiewie sɛ amoako ne adu ɛyɛ adum anaa adu amoako ne adu Kwasi Boafo ne kɔkodua awiewie ɔm sɛ Kwasi Boafo ne nana frempɔn na nti mentimi nkyerɛ asɛm no abɔ sɛ saa bere nti mesrɛ sɛ nyame yɛ adom a yɛbɛpɛ anaa kora bɛka sa ɔwiewie sɛ amoako ne ata ba deɛ mete paa ne amoako ne adu yɛ ɛno na mete ne kɛse yo ma yɛntoa so yɛmfa deɛ obi nso so de aba na yɛntie deɛ ɔno nso so ɛwɔ ka Kwasi Madwo nana kumie nie mekasa firi asante bɛkɔ a adankraja mebacho sɛ mpanyimfoɔ kasɛ yɛso atudura yɛnom taa asɛ kyerɛ sɛn okay me fan ko aso odo wetin achim ano bia o chim na sɛ obi nto aso a obetimi di account yɛso atudura yɛnom taa kyerɛ sɛn agosi tawa no wonum tawa ejawum edija ene gu edeso and he said na tuduro nso ne chira ne suba sɛ petro on page ye chira ne ja abet gabetom sisi I say gas no from eja no and he said o so tuduro na usanum tawa eja betom hu nyina bɛhyehyɛ okay I say gas si wo leaky ho na yate ase yɛmfa mmra fam yɛbusa abɛ no de bani pass tinam sɛ woyɛ saa de a Kwasi Boafo ade we anyway si a woyɛ no wodi ka bomu a enhyia de ba abrabɔ mu a pɛsɛ kyerɛ sɛ akwasi kane no ampanimfo etutu kwan no wotu kwan pa na wokɔkra opanyin bi a ɛno ma miɛnsa na odi gyawo wokɔ no sɛ behwɛ ho ye ɛwɔ namfosɛm ho kɔskuro na wokɔ no wonim mu hwɛ ho ye sɛ be ɛwɔ maasɛm ho ɛne sika ni brɛ ho so ho ana sɛ noma bi sa wode ko abrabɔ mu a sɛ ne tie bia wokɔ batadie baba no nsapan wokɔ batatuo wokɔ batadie enti woso atuduro wode ka chemu wie meba ho yɛso atuduro a yɛnom taa
agye sɛ bia waso den so ma me ndwene me ho are yɛsoma tudro kwa see no mota jeza ja wo wure me ho kyerɛ me ho akyerɛ me nti me sa nti ana me sa nti me Mary nanso so wode friends and once na ebefie wokɔ fasem na aba yes you Kwasi Boafo chame from bo me de wa wo yes sample memfa me nyɛ sample brekum memfa me nyɛ sample be fa wo de wo ba team ye wo free brekum wo yɛ adwuma ho ɛne be fa wo wo modi monti ɛne be fa wo ɛde wa ba etuduro no yɛse yɛso etuduro yɛ nom ta ɛna na menua ɔwedo akyerɛ mu sɛ etuduro ane tanata yɛde gya na ɛyɛ sɛsɛ no yɛde ba nipa setrɛ mu sɛ na ɛyɛ kɛya wo ba sɛ wobɛbɔ bra no wama sɛ wobɛdi akɔhwisɛm wote aseɛ ɛnti wofiri baabi ɛne ba ha ɔsɔfo du yɛka ne nyinaa wɔse akɔntuo no a wotuiɛ a woba ha no yɛwɔ nnoɔma bi a ɛni kwa sɛ wokɔ ho atuduro no ɛsoɔ no kyerɛ sɛ wofiri baabi na aba ha enti taana a wobɛnom no ɛyɛ abrabɔ bi a wode wo ho bɛbɔ nipa bi ɛyɛ ɔbrɛ bi a wobɛbɔ na wanya mu agyapadeɛ de akɔ enti sɛ woso atuduro a mɛnkɔnkɔnom ta wofiri ha wobaayɛ na sabi o sabi wiifo wa ha krim na de ho abɛka ho wei mu abrabɔni bi obi bɔ na wo so de ho aba abɛhyɛ mu afei na abanka bagu nsa na afei abanka ba ni tie bu nyina sɛ wo ani so ade hunu bi wo mu ana ade bi si wani so na wo ya ade ɛbɛkɔ akɔfa ɔhaw de aba ɛma wo onnuru hɔ no ɛsi twa so ɛgya bɛhyew ne abanka ba ɔsɔfo du aka yɛ no chame from pon watch awaji mami owido ado bi waka bi nti ma akwadi afei toda betumi agyina wo nipa mienu a wo ma adwene enhia na ado o makoto adwuma baako ano atamfo mienu ana akorafo mienu na pese wodi wo mu woka wo mu tiribo mu amwa nti wo hwe na we ni we wo mu yenka ana se wo ma adwene nhia yenka nipa mienu sa mom se de atuduro ene ta enhia no nipa mienu de akotena office baako amwa bini ne yire krentan for mon tra office baako mi hu bida obini ne yire pa ne de nyira ko gu accounts no obini ne yire o mo ti ebegu akwasi mi pacho wo de mesra kora kakra o kasa no wo se atamfo mi no kan o mu tira bɔ mu e wo baabi wo tira bɔ wo kan o mu tira bɔ mu ne che se wo create confusion so me kan Kwasi Boafo ne akora je ke tira bɔ so wo hyeda wo ke kan o mu tira bɔ mu se de kwa be si o mu takra wo jim na akora pɛ so wo kyerɛ se wo de wo mu bi no kɔtena faako no ebe ha na na wo pɛ so wo kan o mu bɔ mu so o mu ntena se na nyɛ se wo kan o mu tira bɔ mu akora me da ase okay me da ase papa oyido na so de ba ko bi kan na osofo du na wo kan ne ma miensa be ne ma ne nan je hi eye ensanom yesi utu kwan a efutu ede mawo ensanom ye hwehu ye onsanom hwehu ye ma hwehu ye onafo na hwehu ye katrema bone ne ma ne nan se na namfo ye katrema bone to da obu wa ne katrema e kasem a e wotire e se anamo be kasem bia be nyum na nyasem pa nyane namfo na akofo na asema ono ne katrema na akofo na nyasem ne ma ne nan okay sanum ebet ma ye bebrebe sanum a obehwe wan hwe sanum yi a Kwasi obanum sam wa be kanse ma be ne enye be wiase no akopo bire na okonya sem be wiase no akokasem bia so be bronsa na don ta akobo abo wo se bra man ko ebet tu ani na afro medin kwa asem yo ye da se ma ye nto aso ye mfa ofoforo enso so ne dia wo de aba na hwe de wo ka wo ho de metena na krobia asante mefrefi amamum ai wa mansia central bacho ade ni aurata midin de metena na krobia asante mekasafi amamum ai wa mansia central. 3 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 central. 3
afei asɛm no abɔpɔ na asɛm no abɔ yɛn pɔ sunsun yɛ bɛn ne dantam ma yɛn san tie nnuane bio medin de mɛtɛ nana krɔbea asante mekasa fi amamom a ɛwɔ amanseɛ central mepakyɛw meti esi me kɔn so aseɛ ne sɛ
afei asɛm no abɔpɔ na asɛm no abɔ yɛn pɔ sunsun yɛ bɛn ne dantam okay ye nuane de no owedo awrata ne sɛ won ka bi hyɛmu na pɛkopɛ na ne wɔhwɛ wɔ to bi ma die ne wafiri mu wagya hɔ wawu agya hɔ saa ma nipa no wafiri awrata asɛm no oni na obi a ɔtɔma die a ne ntina wo ti ba bi nipa no pɛkopɛ ɔkɔya wa ama ɔda ya wansɔre nipa na firi awrata sɛ wagya pɛkopɛ ana bampo firi firi wata nti sɛ tɔda yɛ sɛ obi a ofiri awrata obi a wɔhwɛ wɔ no wafiri awrata gye nipa na wu agya wo a wonni kam kyerɛfo obi a bɛka sɛma kyerɛ wonni obi bɛdidi ama bi okay medase ana ɔkan bi nso kan wakora gye ke mitrisi mi kon so ana wɔse asɛm no abɔpɔ okay yɛbɛtumi akyerɛ no mu ana no yɛ ni hɔ sɔfo dia awase mitrisi mi kon so no deɛ ma menkɔ ayi no ansa deɛ ɔka no asɛm no abɔpɔ yo abɔpɔ deɛ kyɛ sɛ asɛm no afua so ho yɛka asɛm na nti aseɛ nya adwuma no panyi bi na no bɛtum so asɛm no yɛhu no pɔ asɛm afua sɛ afua kyɛ sɛ nti aseɛ yɛ adwuma oh saa yɛkasa asɛm no afua yes yɛsɛ yɛtumi akora na ma yɛde ahyɛfo a ama yɛbɔ no yɛsiesie no yɛakorakora sɛ asɛm no abɔpɔ okay yate ana metisi mi konso no deɛ men nti aseɛ ɛdi no akora je kimpacho no yɛ wo dia homework akora je ki metisi mi konso obi ka boachi bi din makwa nhwehwɛ mu na mpɛsɛ yaka boachi bi din ne yɛ ɛna wo de kyerɛ boachi bi din no edin yɛ mo no basabasa boachi no edin bi a yɛ mo no basabasa nti yɛ kase we yɛ boachi bi din yɛ edin a yɛ mo no baabi a afei edin di mu a yɛ mo no basabasa nti kase we yɛ boachi bi din a yɛ sɛ din no yɛ mo no basabasa tem bia na bon din basabasa nti so yɛ boachi bi din edin kase boachi bi din yɛm fɛ ni agro okay on say hey yank be konso akwai boachi bi din ntimi nka nti kyerɛ sɛ boachi no ɛyɛ din ne mu oduru ti yɛ mo mfɛ ni agro basabasa sɛ yanum de bi sɛ de ya o sɛ din bi ho a sɛ wɔwedoa hwɛ ntare ho nana from pokra de sɛ ne bɔɔden cause bibi tare ho nana ahini tare wo de ende ɛwedoa manku yɛ baby hwi ni ho okay ma nti me patro yɛ nia na ɔde baa ne yɛbɛkɔ akɔhwɛ wasɛm no ne aba bi ya no mitrisi mi kon so yɛbɛba na yɛaba bi yiwa no yɛmfa ofoforo wɔ hati Fo abegyafo ye femi odese mksefi wanchi simi usari ntia ubube a okase atia nemuye esun abebu nyina ni kasade atia nemuye esun abebu nyina ni kasade enti esun abebu nyina ale be nyina woni panyina na ho woni pese metiase atia nemuye esun akase bebu nyina ne de then desin baby bo yewies nyina sa den kwa ne dana abekase sen sa bia no na me de mas monu yo bye yes yeah that's papa na from Paul agazi mama nyam fatu hu bi se adwuma obi be ye adwuma ena adwuma no enipa kro no agu no mfa so wadi musika nyina ama adwuma na agu enti nipa na obi esa company na be mu obu enti obi Kwasi Boafo bios papa atia emu company no me ba ma hu se company dia da so enshi company ne nseye me ti marry vampona na ta be yi ama ade na ba be gina asne fast no batimuye si ade na tia but emu nto from ne de ubetimi aye ama na yi abua ja to mama na sigro be ne ade na eja to so fie na de be yadwuma no eja nka nti ade achi a emu ye ne kyerɛ enidaso foforo sa wo kyere a yebetimi aye ama na sene first no achia emu ezo esne ababu nyina kyerɛ sɛ wo enidaso sɛ ade no betimi asa ayeye anaze sabe obi kura yare no akoto no na wo de sɛ kyerɛ na akyɛ na nso emu yi wo bɛ sa bankwam amma nipa no nya enidaso nya rekyekere ewo mu baby ani da so asa na kom obi nya ani da so no e desi bia
tini ya se sin abebuo nyinaa de because enkuranhye wom betima yeye to de mo nyinaa atia ne mu ye no desin bi nyinaa desin nyinaa o ensa you wait ona hu nta me sin say because me tinu num posa ya and that's all me amra papa mra oba se se obenya wa atia ne mu ye yesu ba Lazarus so onyane no ntona bi anim sa say so mu yo wada mra me papa no o so wada o ne obetima ye hu bibi yes ampa so nya ho ani da so mpa nkranhye ni da agwaji etoda na obi ahwe ne ba ebi a odi ya opa tibi kachensa chia ne mu ye yefunu no say ye be man da so mo befro be ba chia mu ye hina no boy konsu na hwe aguo suye de hina de konsu na abo tin yese dese na bebu nyina chini pawre ya da so ni na hwe aguo na hina ne de moye yebetuma sa ko so tiase yemfa foforo na yenko yanim. Hello, Akwasi. Good evening. Mr. Mensa, iti report non ye. Mechia one abedwafo ni nyina. Mechia na Afrempon. Ye mana kwa banso. Ye nyame anze ne ho ato no. Ye wanso ne tuntum so obeso fufuo so. Se wanso ne ni bre so a obeso ne ni bre ani gie so. Se because sa nya ni bre a ebe ye ni gie. Ena aboa no die bro no so. Ye fre no wusua. Mudi eburani no yefre no usia mechia Nana Boafo owanzima Methodist ai afre na mpofo bye mechia obia ne abadwafo nyina ya dase. Hello Akwasi midofi yaji wokumu so obia wokọ oyere efie okochia oyere busuafo o mba no na omoje wokumu na cheze oba busia be ma wo akoma wo kochia abusia no ma na wo no no mo ju okunu mu me da ase bye ese da ase pi ma yemfa ofofro na ono nso so emfa ne de mra na amanfo won sembusa o. Good evening bacha obi ahụ ye de bacha fe ma ko esim kasa fe asante ma mpo nyina mpo menu amoto bacha o me de ne so bi kasa kashe kodu emasum ntu kwema minti asenti so mbeti ma chere ma se amate asia nda masem chia obi Kwasi Boafo owedoa na mama kanyina yadase kashe kodu emasum ntu kwem eduabo kashe kodu emasum ntu kwem yes ka even say ehyen ne ka anase bosomi ehenia odi han musa na so nye papa no ka na fan say pie ka ne be ka say odi nanti han musa na so nye ma de because ade san unhunu ade unhunu say esum wo nimpa untimi nante na so on sere ma papa say nanti han no on sere ma say yesa no me e no ka de a kire wo no me so de koso kashe nkodu emasum ntu kwa bode de wo ye no to aso a ye ne de besie no wo behunu se de wiasity ade efe ba ya utai ndi enya asem papa ya e ka kire nipa ne ka na ni bire so ni bire so ne ka sa asem okay Akwasi azanya na me papa kasa no no kure kashe nkodu ma esum ne ntu no yawdie before bi be kasa asem no bia no na oya ade bia ma na timi no entisa ayeduabo no mensam anu wakangu abrabo so enti adekro na wodi ye nipa no ho yaw no de jo sa me na ade we adi me no wodi me nka hwe ka sai kodu na sum de me bi nto esan de obi anim se aya ewiem bai ma wo hunu na mo sum ba wo hunu hwe enti mra na ebia wo sabe obekwa hu hie mu bi ana yare bi be bo no enu ni sum no ubenya kan konsie bi ana ba so afi de so afi na wo project fo no eho ani sum no endi ka sai kodu esum de emebi nto ne kire se o bi ntu bi ka kire ko yi o de train na ba mo na mo nyame mo na nisika wonya na ntra ne nsem da te won ka hyen a na nyame kakra na da ba ji wom no ba aji wom akura ya na beba aji wom na ba me hu se sa banchi mpo edi da so wom aji wom na ho ni esum no sika no ho ni se man ja no na ntini han mu
akwasi sa why no enje say obetimi anante han mu amra yi sa ono ankasa na empa han mu nante sa odi obi bone ya de ntina mpanyimfo do ma no kasa ansem na etimi nyansu so onipa brabom akwasi me pa cho so fudia ni nyina ne se ye ka kire titru abema abaya na ni nswade odi mpanyimfo atem abro akro tim bon be ye kansa makese abro ne ntimi mo no because se ne wosi adi atem no wasena no wodi won sa wa kan pa obobo ntina abro wase wodi ekoso ka hyen konkodu wodi ekoso sa na bedru ba bia esum beto na opeme me a fo tantan se bia na be frɛ me ho na ma kyerɛ wo se fom da ho so aya na eya te se bi wo na nanom mani mu a akwacha ncha bia no timi ka fo kyerɛ wo na so ko kan ya se na we na wodi nachi wodi agya no ma no nko na se na etie bia no obeso ane nkatago na odi aba won akwacha ncha obi a won se hwe nipa hunu bi be no afa telephone call so abai wo hwe nipa no a wono wote radio na chi bi no ma no bia wote ka kansa bia nsem ani ade kyerɛ onimonyamfo bi anso so when me say when hunu ba bia wote no akeka kyerɛ no na da bo hu say when no waka wo say wei manya so papa bi kura amfa me na so a eni anwea ene kofa me dua bi anyi man amome se kwa abofre agya wadwa kwa abofre no no ne man ne tse kwa abofre na yi ma abomi so ne ko dum mpo ana wonyina mpo nyi ma woni nka se dua kese na kwa abofre ne say eya semo yeda ase yemfa foforo na yenhwe de omo so kan ne Ghana fo okurum aga mama jo bacho mo hoye de medin de mefia me kasa fi kwawo bacho ampanyefo kasa ansa na ye be wa kwala nyansafo no ne awo panyen kwasa dada bacho ase ne san na ase kire dan na me da se mo de mo ko fa asema bo so odo chibra mu kakra ansa ne ye be wa kwada nyansafo no sebe o panyen kwasa ate anansa ne ebe wo hene no ebe wo obrempon no na panyi tiase sa ne ebe wo obrempon na panyi tiase akwasi nyankopon nim ne ye emenipa obo wa sabia wo no hene nananom ogide bi se enipa no a yewo no a ne kosaba obo wa na dwuma bie pa ebe wo no ya wo nyansani nkrabo a ohunu a nimbi owo no ni nyansa ekura no we sabi we pani kura no na edi ta kurabu wo nimdie onyansa pa na akwasa basa na namjidie no asa na namkyere nti befo se ansa ne bewo banyansani no na pani kwasua enso tiase ti kurabu wo wu akwasa ba na namjidie no nti ya wo nyansani a oba obehwe nyansa nyina bi no asa akọ no asa ba nti wo cha wo pani sabi kwasua no okay hono yem beti be kom bibi akwasi mesra hono sa kasa na enye kasapa anya pani nse ena mamu na mre mu eno ma hye de kasa eya temdidie na ada na mu de mu dia mu bu ndada de mu se de na no le kama na ye kasa sebi ansa ne ye ba wa kada nyansafo na panyi kasa ma me mfa ne sebi o ye ne wo he na na mesre mu mfa nchemi akora jeke oni ye pani na me ni akora kasa so ho na me so akora jai na ansa ne ye ba wo akora nyansafo na ye wo pani kwasea madina tem tena nanom ka asem a wo mu de asem no tutu ye ba bia begina beka bia wo nya amane de ye beto ye ne se ansa na ye be wo hene no ne panyin wo ho eno kire se wo ye hene nanso panyin na de usi so enti manhu ahoa wo ho ebeduru baabi wo ho be kire wo be ba be pempanimfo so nananom de no mka no wo mu balance nsem no ansa na Kwasi Boafo wo ya Kwasi Boafo yi egina wo wedoa na from pon ne akora jeke egina na badwafo so panyin se sebe okusie se na badwafo eno ane ne madwa hanti obi an no ma na sha adwene obi an kan na so ye me wa Kwasi Boafo no program so abo no takra so ne ma na ana man ho ye fe na mo takra hunu so de ene nka fa nyam kwatre kwa no kre so enti sa wo akora gina panyim kasa ansa na ye be wo akora nyasafo ne ya wo panyim kwase a wadi panyim na asem yes o pa asem aka wadi atem nya so wo pese obedi atem wadi atem intoto sani pano ese eche no wacha nzo we panyin toto dabi intoto no kese wakaseti ano ze tu ka panyin toto awu paso bi we panyin toto ubegina so obedi panyin atem a bible so di wagya nu nani na wa asase so ntina Kwasi
nyini wodi mpanimfo ni na nyini ana ebu baye na hwahwafo ne na ekro no ya da ase awaji ya nso wudi e kan chese o kasetia ne watem didi yo kasetia o kasa manatia but no ni na tem obukura o ka no na no na fu ono kura na dwene ni so se atem didi de ne akwa eno de kasetia ya na dwene ma so se so nke de se kasetia ya atem didi se de chiame kasa manatia wa kasetia ne ya chin de ne mom atem didi de wo he da plan ne so ato ho pe konno petese abato ho pe pa me kwa ba na ma ya chama no kasetia de ebia na oni na ho ma yemfa foforo na yenti obi nso dia wode aba we the free UK yenti yo paying for me chamo bebre me de Kwame Boateng me kasa from UK but your more question means be ambassador busa hope so with me imano e ka se kwantana as chese kwantana afi so aya na ye ka bibi se manu da sumna so minim se sumna na ye bola na adin na ye ka manu da sumna so sababe ka sem bia ehunti a se manu da sumna so adin na kanisa afi so asem ya mate ye se adwene bewu a na ordinity atwerebo so asemi adwene bewu ordinity atwerebo bebu a na ase kasakwa ba so asichesen yadase yo mpefo yamisha mo no adwuma pa mo yamase Kwame Boateng ni Kwame Boateng yadase pa na odi a odi aba nyamisha Kwame Boateng no yese ye kan kwantana ye hefa akra jeki kwantana nkwantanan ekwane a okwa ne mo papai enan ana se yemfa ne se nipadua nka wugina hoyi wo street wonsa odo nsa ba akoko nifa so de nsa ko benkum ba wonsam se ya na ahwe wuti ehwe soro wo nan ehwe famu a eno mfimfi na mefa nsa wo yefuna beda ne kwantanan ana nya sa se kwan ba ko na yemfa nsa akoduru ba bi a ekwan a ba akoko benkum ba akoko nifa ba akoko wachi ba akoko wanim eno ne yefre ne kwantanan de ko wanim de ko wachi de ko benkum so de ko nifa so na wugina mfimfi what the friend cross yes cross and now plus and I am fancy runabout so call mampo who say a kwa way runabout card a bit to be a kwa bibiri near kankum it is an etie and was see manusisumna so agwazi ebikasi na anusisumna so a say opeso to se sebe asem bia ompese bamu nanso abane kan woka na ono an pemu dia nka ompese basa nti wasina no susumna so se asema mekan nke basa nti asema ono a woka no ono ade nkompreso sa nanso abane kan woka se emma ho ensi si nti bi manu susumna se akwanhia wo sia nka bɛm sɛ yi o na ɛsina no sisi no on penisa na so abane kan opɛso kan ɛsɛbi ne yɛtu asɔfo dia agwasi on sɛ sumuna yɛ bola ɛhɔ ne yɛto sɛbi no mafunu nyinaa gu nti asɛm no ɛnyɛ ade na mahunu tizi obi kura me sonso me son ho da yɛ o kane no yɛ sɛ ko yi kyerɛ sumuna ɛyɛ sɛ ɛhɔ de ade fon bia nko de bɔ ne bia no mfa nti asɛm a me kan die ma no sisi sumuna so kyerɛ sɛ me mpɛsɛ bɛbam te sɛ de ɔyɛ do akyiri mu no because hɔ na yɛde noma funu nyinaa gu nti asɛm wei ɛnyɛ asɛmpa ɛyɛ asɛm funu asɛm nhwɛ nkura ɛnyɛ animonyam na ɛnyɛ papa nti ɛnsɛ sɛ bam nti wo deɛ nanama no susim na so o kɛmɛka menhyɛ da na meka no so mempɛ sɛ bɛbam that's obi de abase si a sabato kokofu sabe de hɔ no ɔse sɛ obi ka sɛmpa po bɔne wɔ sɛ sabe no ase kyerɛ sɛ sabato no so de ɔde bɔ ɔse sabe so obi ka sɛ sabe mprɛduasa ɛna sabe sei enti asɛm bi a yɛyi bia no ɔde ayi na aqualify no sabe no enti saa sabe no megye si yɛka no ɔbrɛ asɛm bi a wɔbɛka ho sɛ ebia ɛyɛ adeɛ asɛm a ɛɛya anaa adeɛ a wɔbɛka no sɛ wɔbɛka nkɔ asɛm but nkɔ asɛm a o polish na ma yɛhu sɛ nyɛ wompɛ sɛ wɔbɛka no ama na yɛka sɛ ɛkɔ asɛm na woka as ɛho nte sɛ
and do come to Sabi. Yes, what is as one can yet. Sebi metuma ebima no pia ka oba bibi aka be ma bibi but me ka sebi na nanu mesem sebi nti oba say ya na adwo sebi ne kire say won share da me share da but abasa na sebi kana abanika se oka nti nananom ana sebi esi ya na ya ana awroho bi ka bi sebi me kai mo ya o sebi nana bre okonya kan kwanhia na okoye ese na ade ese to no eya awreho ana se asem no utimi se ehwo nti bata ese oka akwasi de omu se utimi to se be se yete wase se umfa hoahoa wo ho uto se be de bre wo ho ase enti uto se be ya obi antimi se asem na wo kan nye se fe na ye fe na wo se oka se be me kai ya matoi enti wo nkwa na watoka fe obeto chom se watoka ni batu kan no ha ti wo kasa eno che se wo bre wo ho ase kwan bi so eno enti ewo na mo akwasi de wo mu nie wo kan asem ni wie ansa na wato se be de etimi chiu de dua yes so sheda what sheda okay, madam I say meba. Ya baba, ebuja for 104.5 FM. And meba no from Papa Choma me kasa mesra meba. 104.5 FM. And some of botu nyina no obesu betimi de wadwenche e de afa WhatsApp number no so. Obekasa, obekọ WhatsApp no so no akokasa. Ye frema asemesi. Ye kasa ya ekyeresen. Eba yebebo e de akyerew ama wahu amanfo wahu de wo so wadwenkyere no wopese wo de kyere na mo manfre yemfre number no yemfre so ye kasa gu so 0244 015677 yemfre so ne mo kasa gu WhatsApp no so na send fabra ebre se yepese mo fra ebe na so number obefre so no ama wabam bi misremo a yanko foforo so na na mpo de na wo so wonti ase a sabi no a ya kan na ayosofu de ya kan bibi se sa o ka sawie na de sabi be shawa yetimi chiu de yes sir wa nwene ye wo kan no anza na wo kan wi no afi no ani aba ho se wa wo ka sati na wi afi no ani aba ho na ba to sabi na uhu e che so wahu so na na wo de ba to pa ne che wakata but why should they twi ani a ka wi no 8 na wa na we dey sorry sabi o bo should why fun so enti na why sabe kwarete ho abeto 7 yetimi chiu de dua mpanyense ye nto dwan enkomantam no me kasa ntie ye papa mfam odwan no me danase anase me fa me pata no wa heda ko to dwan enkomanta no akeka sabe ensamfo a kire papa wie was meju odwan was odwan kwa mata ma to da so sheda wa sheda ukoto aba bi dia tem na wa sheda mo ya kura bone agwazi sabe no asesha ne se me semoni de mo fan cheme ene me boa paye se me kan se hetiam pa mo fan cheme ya bebrebe se bia kasa no eye fun yes but so for you na just 7 no amma kwa mankofo kasetia yabi oh yes anya kasetia o ka de wasa wotimi ka no etia obi a abanika so te ase enti sarete enti sabio Kwasi Boafo ade oyeye nkwa asempa wabati ase obati ase nanso so nyese wo di natem na mo asem nani so no aka no okay so te ase ana wo so to sabe no womfa abufuo ne beka womfa ya ne beka ne mo asem no na wo kirem nananom sabio Kwasi Boafo nsem hunu no odie no wode ko fabra utimi kanasa utimi kanasa nananom sabio nsem hunu na just sabe na qualify ode atia tell yaw na ewo mu no anasa atebidi anka ewo mu no no ohye no edwono na just sabi no ade mu ode pa so gina preko pe Kwasi pacho kase sofu duan semfu na akeka no a na fu ya semfu ansa na obeka sabi na bi wo sheda okay semfu na memfa za Kwasi Boafo David tifa Kwasi semfu na Kwasi Boafo ka Kwasi sabe ogwa wo sheda ogwa sometimes a binum yes a mistake no what to make us some new and sana okay agwaji toda anso ani atu 7 preduasa okay toda ani atu 7 preduasa ni hina do krona sabi ko ya sramu na nanu mumfa nche no nanimu amodaro mamu sramu wodi mumfa nche menye ma sheda wo sramu ada mumfane sama mina sabato ene wote ya damasi ti ma yento aso na yemfa ofoforo enso so dia wode aba ba ko bi wo se adwene bewu a ode ti atwerebo nokre mu ya no mane Kwasi adwene da nsuom
adwene bi obewu bia won tensuo nani baabi aboba wo bia no ni wakoda ho on twem frama no wawu tina mpanimfo se adwene bewu a woni tire twire bo e de be kan bo se ne tibia odansu no eba hono a na kwata bo no so enti onipa bi sa na tie onipa bia menkyere mu a anamfa to ho bi ne se onipa bia wo ye bibia wo da nipa wo da obi enti to bo ase kosme da ase chofu dia me da ase me pam cho yem fa ofofro na wono nso mrem minim se we ya bone de dada yo pay for me chamo bebre me de kwa me boaten okay ya bo ye nuane de dada ma yenko yanim na ne temu pa ese ya bo mu no temu papa na yemfa we de Pacho good evening ye frame Lord Kenya Pacho se kase okode bresiam otu an nsem ojabu a Pacho se den me nchire mu na ya me shedanti ase am tati se ofra manfo e kan wo omunim so mu kan news a tati da wen pa anafrepo dia ye abo bi a ne hu ohu ana tu wɔkyerɛ aboamo no ɛna wawe enti sɛ kɔdeɛ bia obetu bum bia no na kyɛ sɛ oji bum pera kyɛ sɛ mogya sɛ ma ne mogya sam abo obi a bibia si mogya wɔ no saa enti wobɛhu ne bia na ne nsam mogya because ɔde ne nsa na kyekye mo saa petepete ma na wɔwu ɔde akɔma ne ma na ɔde akɔma ne ma enti ɛbɛ no saa ana asɛkyerɛ nti awowura we de waka no ho no kɔdeɛ nso ne mmara ne bresiam yes kɔdeɛ bresiam wa nti kɔdeɛ yɛde ne mmara ne aka no bresiam nti saa bɛ ne ebu ne sɛn kɔdeɛ bresiam wa otu a ne nsɛm kɔdeɛ bresiam kɔdeɛ bresiam wa good kɔdeɛ bresiam wa otu a ne nsɛm mogya bum so man also mogya wa petepete obi na bia nso an ni abere so ntukwa kɔdeɛ bresiam wa kɔdeɛ oni bresiam kɔdeɛ bresiam wa very good bresiam wa otu a nsɛm mogya bum mmara ne ya ka no kɔdeɛ before no so obetuo no na ɔde n'ani agaji be ɔde baabi ɔkɔ so ɔnkɔkwa ana so ntomfom saa enti saa ɛnɛte enti wode ba ya brabo mu a na kyerɛ sɛ ne na sɔfo du a ɛka nipa no hu nipa a wodi agro obe na wo yan so bi ntime njew unya gifo wone wan kɔdeɛ akyew kɔdeɛ akyew o gifo abo bi ama ho ntime kyew wo no ɔde nam wiem ɔkye na kɔso ano agya nim kakra na ɔwɔ no sɛ ɛsoro oni ahode bia no agya ne kakra na mframa no ho ano asan bebu ka no saa abo ano nye onye yo yɛdam ase ma yɛmfa yɛnnua no nso deɛ Pacho good evening ye frame Lord Kenya Pacho se kase yo am say ya boy nua ba nua ne de emfa me nua ba na yak e o Germany yentie ne ya chia makonta ma me Hello Mr. Boafo, good evening. I'm saying I'm here to Mohoye. The chia one no abidwafo nyina. And then the question is the anodin timi answer bi. Eti me chia one no abidwafo nyina. Fa me chia ma wo mo. O nyame nka mo ho. No ma mo nkwane ahoden wa mo yokodro ho. Me chia mo nyina. Nhyira fo nyina. Me ma mo good evening. Mama, good evening. Yemunu ba na yak one. Mr. Boafo nie na yak nie. Na wase mo bye. Okay, na yak no menu aba prekope no o Germany, Hamburg. Yentie we die. Yo nsankasi abedwafo mambi ni. Michia mo nyina. Onyame hya mo de no ma mo nyansa. No ma akokoduro na enenti ase na mo fanya adwuma no. Yo na de nsem no mo de gu dwa no mienu na me be kire madwene afa ho de di kai enchia no
obi a n'anim duro ofɛrefo bi ɛna yɛwɔkyea yɛ yɛgye so saa ɛna fetwafo no nso obi a ɔbaapo yɛka sɛ wei ɔyɛ fetwafo te deɛ mete aseɛ no te onyame ma mo adwuma pa na na frempɔn mekyea wo maambini ne bye bye maambi yɛsɛ da ase ma yɛmfa foforɔ mfiri ha. Hello, mpanimfoɔ me mama adwo ɛda mo ase ne mo dwuma pa mo die we de kwanya amanyɛ mepɛ sɛ mebisa sɛ me nana anɔkye me kasa firi abusuakuru a mepɛ sɛ mebisa sɛ yɛse na kyeame anum asɛm ka ɔse nana wasom a ɛna obi nsi twirodo ma ɛtoa mente ɛhɔ no ase asɛ ɛyɛ ma ayi kakra nti mpanimfoɔ deɛ mesrɛ wo na moaka ne yie yi no ama me yɛda ase yɛnnua no nso deɛ na kyeame anim no yɛse ɔyɛ sɔfodua wɔ ha ɔbɛtumi aboa yɛ kakra wɔyɛ obi a ɔyɛ kyeame sɛ nana frempɔn deɛ yɛn na ɔno ne deɛ no ɔmpɛ kasa tenten ne bebree afei na ɔbɛtoatoatoatoa daabi nti ɔmo ka asɛm na nipa no ka wie ya yɛfrɛ no anim yɛfrɛ no kyeame anim ana yɛyɛ a na yɛsɛ kyeame anim asɛm ka kyeame anim asɛm ka daabi nti woka wie ya ɔsenana wede wa wanimu a o wede wa ha wote nti wa ha wede asɛm ne na da hɔ no nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛtoatoa bebree nana wede ne yɛde bɛyɛ ne sɛ kyeame anim na asɛm ka ɔte nana wede wasom a kyɛ sɛ wote ano ano ya kyeame a onim asɛm ka kyeame onim asɛm ka kyeame nim asɛm ka onni kyeame wede wasom kyeame anim ne yɛka ne sɛ kyeame anim na asɛm ka wɔse nana wanimu a ana wasom a akɔsɛ akɔyɛ sɛ ayi frempɔn manson dodoɔ no ayɛ sɛ manson obi a ɔpɛ manson but ɛnte saa wotie sɛ ne na woka kyɛ me anim deɛ yɛ a frempɔn no wɔwo manson ɛna ma ne ma no so na ofiri mu no ɔmkɔtɔ ne ma no kɔtɔ adaka ɛfika sɛ nkɛyɛ gold ɛnti obiaa hu frempɔn ne manson no atɔ adaka bere nti frempɔn manson adaka bere ɛnyɛ manson obi ɔtwe manson obi ɔtwe manson ne manson no ana kɔtɔ adaka bere yɛfrɛ frempɔn manson adaka bere akɔyɛ mmarane adaka ɛde ɛsiɛ papa ne manson ɔmayɛ adeɛ nti obi nsi trodo matoa na sɛm ka na ɔsɛ obi nsi trodo matoa trodo no a yɛka ne sɛ wode nsuo gu toa mu a na wohwie a ɛnyɛ toa no ɔnhia wo kasa wankasa bɛsɛ toa no wobu ɔno ɛka na asɛm ayɛ sɛ wonom nsuo wabie pɛ ɔta yi saa bɔto yi adeɛ wode asi wɔ no wankasa wo no ɛno ankasa brɔ yes saa ne teɛ wode bɛ nipa afem a ɛkyerɛ sɛ nipa no ɔno ane gyina hɔ no wɔtumi kasa ma ne ɔno atumi kasa nti no ɔno abie na no ankasa mɛmɛ kasa ɛma no obi nsene torodo obi yɛnse nyɛ ɔna abɛka yɛnka nyɛ ɔna abɛsia ma no wo nyɛ ɔna abɛsi ahemfie wanya asɛm no akɔ ahemfie na obi ta akyire ma menkasa ma wɔse daa bi aha deɛ obi nse torododo ɛmatoa ɔno a ɔnka na adeɛ sanity yɛda mase ma yɛmfa ɔfoforɔ ɛnso so ne Ghanafoɔ kurom yɛntie bɛba afakasi we de ma mo mi din ankyerɛ mo yɛfrɛ me Francis Sentry Elias Usama me fi achim kobe so obi ka sɛ wansoa ne tuntum so a wobɛsoa ne fitaa so no akyerɛkyerɛ sɛ wankaa me ansu a wobɛkaa me asere afakasi good evening Pacho Medino Osama no we hear the man for Biladi as also Biladi is also my mistake because Osama Biladi on crowd pa now for travel of a travel also yeah 92 kenny obi 92 kenny on a friend of a travel okay yɛda se papa of a travel no ma yɛn manfo wo kromo ye dwana badodo me ho kra yɛra me ma yɛmfa yɛntoa so yɛnsu de bi aba ɔno ne die ni ɔfakɔsi good evening wɛrɛ mepatwɔ saa de menti ahyeɛ obi ka sɛ ɛnyɛ apɛsɛhwedeɛ kakra mɛwe nti na mɛfrɛ kuntu sɛ wɔfa aseɛ ne sɛn meda ase
Obakwasi good evening. Where me pacho your family abrochire abrabo achim odan abenase. Me pacho obika se enye apesevede kakra mawenti na mafre kuntu se ofa ase ne sen. Yo me dase. Yate yada ase enye apesawedie kakra mawie nti na mbefre kuntu ofa ye won bi fan bu ho mo ye busuama sabi omunye onu anim sa akwara ho kire na akwara ni ahoden a wono obetimi di aye adwuma gidigidi na ade aye pese akwara ne nye no but se owo sika nti no owo se wona hwe nipa ni nti no chinchin opese force no ma ne ya akwara ne ya ade bia wontumi ana otumi se onu a ne maame ana ne papa but opese owo sika nti wodi sika ne hye ne maame so ana so wo kire o se wono ne wo sika nti no omo ye ne ma ni so omo ye papa ntimi ka se mata me na me bawo no wo enye osika kakra wo de be mame no enti na da bia ba ha wo ba betete wo akyema pese wo ba da bre me be kotokoto me ba wo ba ne me ba no sika kakra de be mame enti da bia mu anam de da fom enya pese we kakra aduane kakra ba mamedie ti da bia na me de da fom ana ade a me hu se wo ye enye enti me ba no ntimi se menka eno so ye bia agwaji be ya ade ana so bia utimi se wonna hwe but wo ya de bi so timi se nye e so se kire no ka kire no o so uda no yes o ka wo hwe obi o but wo timi tu no enya pesa we de kakra ma winti na be free control fa yes minimum wo fa kakra de be ma medi na wo ye so betena manage so o ya de enya enije de obetimi atena wo so because e bia usua wo pesa wo ye ne ma bi wonna hwe wo o ma onye sa ne ma no and obetimi ahye wo so amana ye se de wo ka no but wo timi se ese opesa o chese wo ono na hwe wo nti no sebe ankuru tujuma bia wuntumi nya na sa de boye ade boni bia oye nya obazoka ka wonu tum debi ko ka wosi ka se wani mrofo debi all right who have you yanto aso and then some no ho we say the free Italy mani atiefo nyina adumidi de aje ka se free Italy pato mpanimfo bu baby say isie ni ka je ni aseda sa kwi no menti ase ti pese mo kire mase na wase so fudia abazi because ya kapen okay so bit my bia no wantie okay esie ni kaja ni aseda and kwase me yewo edibi wo wire mu a ye fe ne esie ya na kusie wum ana kusie dem ayi ankanka na eye ha enu ye fe ne esie ana sa esie no asoso no ya na ye wo wire bi wo so ana nua nkete bi wo so ye fe ne kaja wo mu mienu nantibom na kasa na de esie ni kaja de eni aseda no obi kura nso esie ni kaja eni aseda kana waja ne de nyina ye no kura na kasa na bosie pa no enu esie no esie ni enipa ene kaja no so ye nipa esie no eye ofrima na mamponten oye na mamponten penin ene kaja nso so wonu ochichiri kaja tia kumasi kaja tia okay na ba kunya asem so no na kaja nya asem na gese ja o hene so na nasie so omu ya ayonkofo pa ana ba ku twaje ba ku ana sorry ya se o kwa kwade na so ne se sie ni kaja de ye ni aseda me no de yimi no mi no na ja bede ho asesa because wo ya boa me so me ya boa wo enti kasa na bosie pa no enya sie ni kaja anase na tie sie no ani kaja no sisi so no ne mo eye ni pankasankasa ye frɛ ba ku kaja ono chichiri kaja tia kumase kaja tia ene sie no so firi mampontin Roman Pontin ewo kwabre ha wo mu mienu ayonkofo na da o muntemti no obi ya papa ma obi a onkodase okay ha kwasi na ehia aseda omu hia omu ho aseda ya dase ma yemfa ba miensa bi nka ho na afi yemfa nsi ne matwe mu pa bejafo medinde kwajekusi nikasa free mampon se ye kasa sue anasa tua do aka bia ekira de krona na mum okọbọ no kasa mu a wakasa sua ade se duane sija so na odi si fom wo page free ja no so de si fom na mo basante kasa mu dia ye nka sua ye ka tue asante ne kasa sua na se osone ma eno ba ba sue enti se obi aka no wan kan yi ana se o kan yi ni gina de pako a o kasa no so medam asepa Asia da si wono se ne dia ode abeboa ye no yemfa foforo. Hello, good evening. It's your friend Ebusi because I free a phone dia se. If I show me some media say yeah, I can't see myself.
comes at once, but a opportunity comes at once, and that's opportunity comes but once. No, so I'm saying me. Rofia ode be de kan twi wo kan twi o sanka okay also for the achieve we say but and I say opportunity comes but once and I say opportunity Mami Mobile. Hello, good evening. So your friend ABC because a free a phone yes. If I miss me then say yeah I can see you say opportunity comes at once but a opportunity comes at once and that's opportunity comes but once. No so me say me hu also for the say at once so but once so at the corner. Eba prekope wan so mu ye ne kwa anu anu no but no bi nso se said ye wo chim ye no enu anu but obi nso se eba opportunity comes but once akwanya na eba de na so pre ba ko bi na si to anhwe mu anso mu ya and the other way and we dey at once ne dey o say opportunity come at once nya at once at once aba preko no anu no anti asem kro no a brofo kro no a okay it comes at once but once so we no put chomo hu say hweniye we dey so say at once at once say at once no be just we need that there be open some chere we no atene chere say eba but say when nana aba opportunity come at once but no oh church you careful akwanya na wanya na wo say no no ehwuru say kroji safida anti kozi so otwere ode a ne nke be hu say the opposite otwere me dem say but na correct but once and at once ne do oba say at once say kinkran yo but brofo no chere say kinkran at once at once and not at twice. Okay. So at once. But me dey go for bat no. Bat na ehu. But you can say yes say for mum for borfo ma ha. Borfo nya borfo. But me dey mu no say the twin say masa. Akwanya na awanya no. Hweni yo. At once. Eba but aba once no. Aba na mum so wan hweni ye na gi kren. Na lumba bu ni be no. Say the so for now ka say lumba atonyu bebre wonti ase. Wasi yeah me just maintenance wasi ne nyumba ku mole girls na pe mole boys na pe wasi ye ni ye hwe okay obi prasa se obi pay sika ko school no obi nsu pick sika bukios okay obi prince ase won kramam obi nsu tie kura se to hye ye de bi atena abansoro so omusu banti ene wodam papadam ne esino and obeda be a on paper obi subanti said what ye net na bansoro so so one opportunity ni one hwe so yi because a opportunity and as opportunity say you can for kind of opportunity very good and we can opportunity and US for kind of opportunity and UK for no kind of opportunity ni nyina and America for no no US you na from podi assembly okay yem fa de otwa to krabusu for me sremo fa nche se ne ye ntimi amamu ni nyina na otwe se ne no ye beto so because you got to azu mfiri wo say now there be na otwe se ne ye like ya ombesa dia ba ya ba mo makonyi ombesa famra for from for from we da bi ode ba kwa ye ntimi mo ni nyina nti yem fa de otwa to kra acho miami bi be de akwesi no free meeting me hunu say 7 no Saudi kan kade a ene ne ye anida home ko dun se de wo be kan wo wani mu no e bia sabi ne entwa yi na emomo no wo kan sa no aka sabi e bia na abufuo bi ana tv ma wo kan ne ntem no wa adwena ba ho so no wa ka sabi ne penfo ho se ade no enye obo apayo ana ahometi sem ne ma wo kan sa eya mon kan me de na mon kan cho ene de yakan ti wa krata obo wa hu se yakan nti de ka no on say twikasa on say brofo kra no obi beka ebeka sem na nya no apika pacho please excuse my language odika pacho nya so ka wie ye ni ansa na beda no abeka I say I'm sorry oka wie na abeka I'm sorry na dwuma busa asem na okan no enye nti wo pa ho cho but ubeka but what chom say unya nka wo nka bate se okanti na wo kan eno no ano hye no ekofom ye de chew e ma ne ye pa chew ma ne ye but wo ka wie pa na de se de so fu dua kan ye no e se bi eto asum pa wo say wo bi amakom papa fie mi kodum papa fie no
na me kwa na me to dwan kuta na ko manta mu dwan no wo koku dua no ho no timi pie kwa bonten ba na mba na me papa ye sam ye kana abufu ba na me so pa no a bo asem ya ka che maju dwan baboa mo dada edwan na me di bia babo ho no just up plan it be atem na atenyu na abedin so no dan ye betwa dwan wo boa ho di abada any da ho wo che da so be di matem inti sanity yada mo say also oga make no vex so oga make no vex so mabumfu anu a shin kwata say asemo but ni nyina so dey say me na be ne kan wo say asem na wo be kan no wo kan e dey ne dey bebreo wan kan so e dey ne dey bebreo say unim say wo kan na emfa hwemre o dey menka me mi wa nonka tie answer no aka yes otunim say before you leap say unim say wo kan na emfa hwemre o dey jaka menka because enye piefiri wa no pe akoye e kan bia beda baby dachi bitim dia kan but wan go kan so to baby teacher ma boni obakwasi ampo okana no pazo a ibunu nyansafo babu ne kan okra jeki atafo bu baby say kutre efiri dua so behwe fom nese obia mone nsema no akase amaya de bia abadwafo abaso efi say nsemo ebe ye eba ai ma ye nko dwene ho se de yesi mesusu ho nkire ye enti mboba abadwafo abaso pa se yes moi adie yesi opanyi ne hwekura no eno yesi no kra nya sa na ye ka no yesi ache yesi ka no o abacheche so ba ya ache dubun se den sana ese o de akraje ke so akraje ke so sesi a o de hwe na habo se na ha no che se o ba ya che ya po abetua ho no o de anya po o ya ni straight dia anya ye na mo ja ni se ya o se mante ni dia mante dia no se o de dia no he wo che se o ba ya che woni hwe kura no o ba ya che o ba wi ase o ba ja ni ese ba bia panyin no fi adue no uni panyin adue ba bia panyin betena ne dem a otu nani anani hu no akora pa kofo afrosan dua uhunu hoda eye asante kasa mood ntiso yabra na nya ya bia na sabusuafo ne yedisi apase wadawro mo kamemfa we nkorete kasa bia ye ka nanso ye nim se eye baro twira wati dia here we frame sofudua we frame ye frame say ye frame sofudua no ye frame midinde na midinde ha akase ye frame chasa nwanfo amfro sare anka woni sa pacho ye frame say midinde na me pacho within the say sana say kan ha anya sofudua na chasa ya no so a yeah you must say ye frame say no sofudua ye frame say edi so me kan ye frame hello within the say ha aya kasa ye muye mfa say ye mfa emu how no to asuafo so nanso ne kan pa ne de within the same edini ho asam and ye ka within the same midinde asimesi ha na ye fra say ye from na from we yan tem ka so midinde Medamasi yebre na ye be papa hi insha 104.5 FM busia yebre na ye be meba montwa me ani tete be se aduasa One expects. Mu say ye nuanu mi omo pam jumadi a friend say nsem kese na ye de som enche bia na ye bre na so a ye bepege mu na ne kasatoma ye de bae no ma ye ni animu na afi ye mo no ta edi agro ha ye bija wono mo hwane ofetwafo owedo a agosim dase kosim payinfo obebia ebu o se fetwa ene toatoano nti ne ma krotwa mansan hia na kwanhye wuo fire day fetwa ene day toatoano fetwa ene toatoano ene ma krotwa mansan oyo sibo o hia na kwanhye wuo ade na osi tie ka fetwa ke se obi a odi nkonkonse obi otwitwa nipa 90
obi odi nkwankonsan twetwa obi nanchi se be ya ne nimbe gu ase obi a odi nkwankonsan no twa obi nanchi sin bakro nimbe gu ase nanom wo asem bia omka efa fatwafo ho nanom se bofo bi kowram na okowram no kohu se ifidi ayi kusie ebi asa yi wo na saa mo amienu sro bofo se misra moda miura fa teacher na kusie se nduti be chew na memo ade o ka che obofo sa o se wo de mi teacher me a me chew ba bia kuku bi esika wo mu hye na wo ka che nse wo de mi teacher me dia me chew wo wodru na bofo yi ja saa mo amienu o ja mo nu bofo no won ma bofo yi wodru se obi o ka na so o kura mpa fa so no so wo de so no so a obi nyan tredidim na wo de so no so fa twafo mo ja efra na kusi nka kyerɛ sɛ mekɔ kyerɛ kuku bi a sika wo mu na so wo di yi ade akyi na saa mo di mmienu di ade ma bofo di bofo na ankyɛ na bofo na yi setam bofo yi setam na fatwa ni bi okrom hɔ ɔyɛ gya sɛ hina okrom hɔ okodi konkwansa sɛ na sika sifutro no gold no bofo na akɔfa ɛno na yɛfrɛ bofo kwa mfie sɛ pɛ na bofo no yi ano kyɛn kwa ɔfa so nya sika no na dro no ɛne amane ne sɛ o chen kwa fa so nya sika no kwasi ne ba ya ne se afa de o mo kasa no ana ohima ne baba o ka no e no ba bedwafo ani mu no na bofo sisa de woduro onkote aduro no ma kote ba ya wo se ohia fatwafo moja ne ja se hin ekun no nti obi o e fatwa ne bia no wo hia akwanhye to the fatwafo e hwan wo konkonsani ushi nti ja se hin no ko yantu aso opanyi ka se ye jewo okurumu a eno so kyese na na afro akwasi okurumu asekyere nyina ne se obi kura de ba se wakɔ wonsen mu fie ne ehwe ade a waye ama oba no anabusua no onu ka yanyi ne kurumu ana waye papa bi ana waye bibi awo baabi no abuo nipa bi no yaji okurumu edi kurumu ne ya se wujegu mu munyi ne kurumu ne ajegu yemu enti eno no ewo ho ana ye wo mompini nai mompini no de oba wo no na jaza eno ne ya pran na okurumu ne de wo kata wa no munyi ne kurumu na jaza wujegu mu medase ekyere ade papa bi a obi aye medase yantu aso abo a wodi aburani no ana ohu oburo ma aburo enteten ye friend say sofudia agwazi ni din ye friend no tachi amoa twia na mafo si tachi amoa tachi no obi di ka kan eno ti ni din no wan ti ni ye obi ti di ka kan ma me challenge me she da challenge say yes na dwene no de timpanifo bu be say tachi amoa twia wo si bo no obi na yami o mia na me yami ho aburo medi nso me say na nsa na medi no no kura minim dudu a wodi o heda sen keke eso o say no enso no abi no wodi ye powder so wodi o say no be da na nya bi da nti no say o na ye no ho no me pa cho opanyi ka se wan so no tuntum so a obeso no fitaa so se wan so no tuntum so a obeso no fitaa so o so ne se wo ya dwumaden se wan ya dwumaden tuntum bra utiwie tuntum bra o ya brantia obebo akokorawa no adwuma ansese abrand abra ye no ogakwaye no obeya wo mana ntibre ma adwuma wo nkokora bom enti ne Yesu kan sa de chie ohwe esa me ye de osoma me na adwuma se sumbi ba obi antime nya adwuma mom ye nyae se de ni to awunyade so na awunyade ne yɛ mpɛsɛ yɛ adwuma saa obi anya kabɛrɛ no nti ho yɛ adwuma yɛda ma se yɛbrɛ no ayɛ bia ne sa ɛdana fempɔn wode ho yɛ result yɛne yɛmfa yɛmfa nsuo no mu yɛpɛ sɛ yɛbrɛ no yɛsɔre no afei Lord of Care for ne Save Liver Foundation ba bɛtoa wo so na memfa nkyea ma me papa Prophet Kofi Owusu Abandenden the Spirit of Fire Ministry me moadwo papa bia obiaa na afei makyea nana bi ewo bukrum nana baby a obia no memoadwo na afei eye nana amo go filling station manager nana baby a obia no oba memo onso so adwo menim se jana dom ohu eye papa na me nhyamu nyina na me nhyamo ye do si ase nana frempon na de mo monitor ni ye bonitaw akwasi mia me nua ba abenabo atema
ɔne ne kunu kofi bra kofi mu wɔ UK abrabo atuma ahwere ne papa a yɛfrɛ no ɛyɛ Mr. Kwasi Sachire dodo na afrɛ no owura Same ɛwɔ ɛyɛ Asante Achimdwo aso hɛya ɛyɛ yɛwade ɛyɛ on the 18th yɛ fiade di animu ɛna yɛdi ne na wɔtwe da ɛwɔ ɛyɛ dwa so entimi ana mekɔyɛ MC yɛsa adɔfo sɛ onumeba kofi akwasi kofi ampɔfo yɛnua ɔwɔ UK kofi tie yɛ mama mata mete wo ka kyɛ yɛ kyiawo mama mata wɔ UK man bi wo fra wo so wɔ US wo so yɛ kyiawo nana minta wɔ Italy Modena wo so yɛ kyɛpi Mr. Mensa Italy Podnoni ɛna Gaddafi so wɔ France kwasi mamecha ɔso akraje kimamintio ya dum jaso hu mem ɔno so etie ya pa medo ase nana adubofo ne maame sɛ wa mo Germany Hamburg chiamo nwumre Monica onso wɔ Italy mase no nana kwadwo akwaboa menana no ankase dikro wanyamfie nan ne na otwe baako utirinkwa nana Pastor Samuel Asari US Michiano Elder Samuel Jima Michiano Ena Elder Chere Ko Michiao so US Redeeming Grace Academy Mofra nya chechefo nyina Michiamo ne mikuro mu ankasefo nyina Michiao manimre Osofudia Akwasi mamencha mama je na Hamilton wana mre bi atwam no nkoye Pokuare primary school mo mistress no Akwasi meche Mary Selase ena oba yo mo wo faade hawa uwa jamesu Kofi Safo kantanka wone oba Eva mo Belgium duamoafo nyina kwabre duamoa yemeyere sofma medua wose ochia mo pa ankan ne antemage a wo ye NPP women's organizer ena K2 alegege ene Brara Anthony makonta ya redu no yere ye cha ene akosi fori ene yakwatama mo Holland Kofi nyam akwasi nyame aduma se ne yesi aka na echina K edu eye ne birthday Mr. Entredu we elder wo upper room Zion Church yema aduminsofo nyina ya chia wo mu omo nyina da ase aweda akwasi mikro me hene na ntia mo pani mensa ono so tie me kido me hene wadan mase Dr. Ntwi okonongo Mr. Jackson and Mr. Ajin Opoku aso mu tie me okanche wo UK Mary Brown so UK Cosmos and Amadou Fie Mechon David Mechon afi me amini aba dan na mankwa free mu wasantase me ko na busuan nyina yako osimidas me se medas yabusia yadu siase yedi nyame asumdwe ne jamo Brianna Lois Alexandra over UK ono ma me madam comfort esedu ama mu nyina good evening ene nanamba e wo UK nananso so 80 njumedie no nyame nhwe mu nyina friends of Kwasi Boafo mu nyina mu nyina adwo namba nanakua wo Canada Evelino the unbreakable wo France ene yama menu amaka nyina mo wabuche ni mo amwo Ghana nyina friends of Kwasi Boafo mba ene mu nyina mo ase nyame hwamo mama Evelyn e wo UK mu nyina nyame hwamo yadu si ase na fe agye mu dia my Lord Healthcare wo mo ne Save Your Liver Foundation no mo ababe to so nipa cho say adibisi na asembia bana pese wo de mayenia ubetimi e de afa number yi so WhatsApp number na edi 2 January betima e de number na fa so 0244 na adibisi na pese wo de 2 animu a nya de yaka ho asema wie ne de yaka ho asema wie ne de ubebisa ho asema minka na emum bia obi adi a urkasem bi okrum obi aya adeboni bi na opese woni yesusu nsem bi ho a 0244 015677 0244 015677 Bidini Kwasi Boafo amansan Boafo oti sofu dianka oti wawedo anka akra JK anafi chame Frimpong adodo friends na na Frimpong so oti ninka yenu Jewel ana de en efa ntintemu Facebook for momfa che na akwanya na amma me yankin kan mo messages na dos papa na me hwemu nyina yeda mo ase adwa fe na ye wase ade na ye opportunity comes but once akwanya na de ba mo mu ene e ba pa but e bi e ba e ba wo ho let's ekwa the next year be kona mfa wo bi e fa ba bi be ko ba kwa kusi Canada da be no be twa play no akwa ba be so we bre panti ahwe ni ye ye ko Lord of Care Omni Save Your Liver Foundation Reverend Aykrado Reverend Mwakwaba ejo so mansan Boafo yeso ado mi bi e koso kama yes edro no so ho bibi e koso kama ai wa de na wo china kama ka onya ne